awie e cheo na what say me adom ho ye e de enkuta ne bone ye free MK Widows Foundation e ka se MK Widows Foundation na e djuma sonko na me de atu yakoma se ye moa akunafo ona onkunu wa ye afrim na oni bibia ye na moa kakra nyame de adom ye ni adofo mo ade ba be support ye de aboase ankofo David Nnim eti aduanan baako ne kan so a e baako no o se ona o de fam akunafo no o de fam awurade obi bi ohun akunafo won bo no o de fam awurade ndi wo hwem na wotie mi a e ma na nye wadwen se ye we dia ya toro ye wo akunafo mobrofo e wo yempatem ye nso wo mu na wo nso o manni wo mu nusuo empepa It is so you can afford and cray. Pacho And a crepa. Pa. Ono swaka baby. Eh. Adofo. Mami asemi ma rehopa. Esa mami awasi so na obobra. Na odi ka fa bema. Na bema no na wo nkwala anu. Na wo free ya mami antenase. Osato ase obobra ko nkwala ne dos. Osa wale fufura bema no so free wono so ne wo. Ade che ma kwala ba. Mana fama e ko fini ma rebo ni wo tunia aika Sende tembi e kadi wanim sa mame san ko mame nchen bi mame na san kwala ban sensian kwa be na fa so a otimi hwe wo First dia no mware na no ya kwa ye ko ye juma na wankasa